Mema ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba Attention TV so. Mo a monim sɛ Attention TV deɛ, nsɛm a ɛgye tenenee wɔ yɛn man mu ne aman foforɔ so no, ɛno na yɛboaboa ano na yɛasɔ no so korɔgye te sɛ ɔsoro nsuo de abɛdan yɛn ahwɛfoɔ. Na abusuafoɔ, ɛndɛ nsɛm a ɛgye tenenee wɔ yɛn man Ghana mu hanom sei ne aman foforɔ so nyinaa no, ɛyɛ a mostly na nsɛm dodoɔ no ara kɔ akɔfa yɛ egya hyehyeɛ ho. Yɛ celebrities anaasɛ ɛdan bubuabubu, nsuo a ɛrefa nkorɔfoɔ ho. Na yɛn ara yɛnim sɛ yɛn man Ghana mu hanom sɛ nansa yi ankyɛ koraa ɛna ɛyɛ tee sɛ ɛyɛ egya hyehyeɛ asi wɔ Kejetia market. Na aberɛ a saa nsɛm yi resi yi ɛyɛ adeɛ a na Kejetiafoɔ, yɛn maamefoɔ a wɔtɔn adeɛ wɔ hɔ no wɔdi awerɛho yie papapapapa ama dodoɔ no ara ɛka sɛ wɔsrɛ sɛ aban bɛba abɛboa wɔn Because mesi agya hyehyɛ esi kɔ wɔ hɔ nom ɔmo a ɔmo nnim baabi ɛyɛ agya no firi ɛba ɛma Ghana foɔ dodoɔ no ara koraa mpo ɛkaa sɛ ɔmo a ɛyɛ ɔmo ma agya hyehyɛ totɔ totɔ market no ɔmo kɔ na ɔmo kɔ gye ɔmo loan no na sɛ ɔmo nnya sika ɛnfɛ ntua a na ɔmo ahyɛ da apagya de ato ɔmo nneɛma mu na ɛyɛ a na ɔmo werɛ fi sɛ afoforɔ so ɛwɔ hɔ nom a ɛbɛtumi a affect ɔmo anaa. Ankyɛ so na yɛtee sɛ ɛyɛ yɛn ara yɛka ntamanto ha yi ara, egya so atɔ hɔnom ama hɔnom ahyehyehyehye. Na ɛkɔbaa no saa no, yɛse ee Ghanafoɔ maamefoɔ maamefoɔ no, moaka mo ho biom o, yoo moayɛ adeɛ, Nyame nhyira mo sɛ aberɛ ne aberɛ ano nyinaa moma egya hyehyeɛ ɛkɔ wɔn yɛn man Ghana mu hanom sei. Ankyɛ na yɛtee sɛ ɛyɛ nsuo kɛseɛ bi atɔ a kyerɛ sɛ ɛyɛ Kejetia hɔnom, hɔ aflade ma Nkurɔfoɔ dodoɔ no a wɔtɔn nneɛma nneɛma no wɔ hɔnom no, na kyerɛ sɛ wɔn nneɛma dodoɔ no ara asɛesɛe, nkanka wɔn a wɔtɔn nneɛma wɔ box box mu no, kyerɛ sɛ wholesale asɛm na mereka yi. Dodoɔ no ara brɛɛ yie pa ara, ɛsiane sɛ nsuo no akɔ wɔn nneɛma mu ama box no wɔsɛ mu a na ase awae, nsuo nso ɛde nkurɔfoɔ nneɛma half bɛkɔ no, na ɛkɔ. Ɛna afei nso nnansa yi ara nso a nsuo nso totɔtotɔ yi ara, Yɛn ara yɛnim sɛ yɛyɛ Ablekuma ha yi amanyɛfoɔ ama hɔnom nso nsuo yiyile yiyile no ɛkɔ hɔnom a nkorɔfoɔ dodoɔ no asesa wɔn nneɛma ɛkɔ kɔda mbɔnten ebinom koraa mpo ɛfa ho koraa mpo ɛtu firi mpɔtam mu a wɔn wowɔ wɔ ne ho nkorɔ ne ba na abusuafoɔ no nyinaa ɛnkɔ nkɔda nkyɛn ɛnda a me ne wo kasa yi ɛyɛ adeɛ a aba abɛto mbɔnten so sɛ Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ a nkorɔfoɔ dodoɔ no ara a wɔsisisisi abansoro no, wɔntu wɔn bo na wɔnsi abansoro no. Dodoɔ no ara resi abansoro no a, wɔpɛ no ntɛmntɛm. Nti ɛyɛ a ɛkɔba no sɛ foundation, instead of sɛ wɔbɛma cement akɔ mu yie ne ɛyɛ iron rods akokɔkokɔ mu yie no, wɔnyɛ saa koraa. Nti ɛkɔba no saa a, na kyerɛ sɛ deɛ wobɛhu ara ne sɛ ɛyɛ adeɛ a wobɛhu sɛ, Ɛyɛ adeɛ a wobɛhu sɛ wɔn a ɛyɛ wɔn si abansoro no, wɔn nsi abansoro no a, wɔn ntɔ wɔn bo nsi abansoro no yie. Wɔn pɛ no ntɛm nti foundation instead of sɛ wɔn bɛma iron blocks akokɔ kɔm no, anaasɛ wɔn bɛtumi ama akyerɛ sɛ cement akɔ mu yie paa no, anaa iron rods no, wɔn mma no nkɔ mu yie koraa. Na ɛndeɛ wɔn pɛ no ntɛm na wɔn asi, wɔn si yɛ a bɛyɛ 2, 3 months na wɔn ama abansoro nso asi hɔ bɛyɛ 4, 5 na esi so sei a, wohu a sɛ ee ɛdan yi yɛsi no ntɛm o. So ɔmo si wie a ɛnkyɛ koraa wobɛhu sɛ ne ɛdan no adwiri adi agu. Kɛ wohu sɛ ayɛ foundation no ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛtumi kita dan no ara mu nti woresi a wobɛto wo bo na woasi no yie. Na ɛnda me ne wo ka sɛ yɛkɔ kɔpie mu wɔ Bɔtea no a ɛyɛ anwumerɛ yi ara ɛna aba bɛtɔ mmɔnten so sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ asɔredan a yɛasi asi so abansoro mmiɛnsa ne nyinaa adwiri agu fam ama me ne wo kasa yi ɛyɛ adeɛ a nkorɔfoɔ bi a anaasɛ church members no bi a wɔwɔ asɔre no mu Wɔn life wɔ danger mu yie papapapapa. Ebinom apirapira, ebinom nso da ayaresabea, ebinom nso no kyerɛ sɛ wɔn baabi a wɔda no deɛ ɛnyɛ koraa yɛka sɛ wɔawu ɛndɛ a ɛyɛ adeɛ a yɛbɛgye adi. Ebinom nso reka sɛ saa asɔre no deɛ ɛdi sɛ ɛbɛgu pa ara ɛsiane sɛ wɔde ɛyɛ 2 months pɛ na ɛsi abansoro a ɛnte saa. Na wɔn koraa mpo deɛ wɔka sɛ oh sika wɔ ho. Na contractor yɛse nti ɔsii saa dan no kaa sɛ. Ɛyɛ ade a asɔrefoɔ no wɔabɔ wɔn ho mmɔden paa sɛ wɔsii saa dan no, na mbom wɔn nneɛma a sɛ mfa nsi dan no, wokɔbisa wɔn nneɛma koraa mpo a wɔn se nti ae, ɛna nneɛma wei deɛ nhyɛ da nyɛ wei biara saa, ɛna sika nni hɔ, ɛna ɔman no mu ayɛ den, nti ɛbu a, na kyerɛ sɛ ɛdi bu paa. But yɛbɛsrɛ sɛ aban de ne nan bɛsi fam paa na obi biara a ɔbɛsi ɛyɛ abansoro wɔ ɔman Ghana mu hanom sei, yɛbɛma yɛn ani akɔ ho. Aah afei ansa mate aseɛ ade korɔ nti a me dɔfo bi se nti ɔmpɛ sɛ mɛakɔtena abansoro mu no. Abusuafoɔ, Queen Vasti Foundation reto ne nsa de afrɛ obi biara a ɔse nti wɔ ɔwɔ tema sɛ ɔbɛyɛ adɔeɛ de ama nkorɔfoɔ but n'ahoɔden nso ɔse fa wo ntoma bra bɛbɔ ne deɛ ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abere ne abere ano nyinaa mobɛtumi de sereɛ ahyɛ akunafoɔ, wɔn a wɔnni bi, agyankafoɔ mfono mu ma. Social media handles no nyinaa no ɛyɛ Attention TV nti bɔ wo ho mmɔden ara sɛ wobɛ like, wobɛ share na woakɔmɛnte wɔ yɛn videos no nyinaa so. Na wa subscribe to our YouTube channel no so de aka ho. Di channel no ho adanseɛ fɛ kyerɛ afoforɔ. Woyɛ saa nso na Awurade rehyira wo. Ɛyɛ adeɛ a wohyia me wɔ abɔnten a bɔ me nsa mbra ne nɛ frɛ me Ɔhemaa Ekyan.